Osofo owu. Obi a wonye sofo owu. Okonfo owu. Obi odi moti aye adwuma wu. Onipa bi a watsase so awudi nchin di makowu. But ade ba ko eya na eye ne se the way a omusifa penti omohofa. Enuti no so wo ni Kwaba na aye ade nwanwa ade amanipa. No bi say nipa so masi no wewi. Nipa so masi no wewi. So no so otimi wu esan say wasam a wo kan aye ne mobi hu say no wo ye different. Say no obi timi ka so no no ye bofo a wotimi tu. Ekwa Awurade Nyankopon nchen. Offense no otimi pie nkrofo da yem. Otimi dane owo kodan ye obi kane ade ma no no. Say wo ye nipa na say osofo otimi dane owo de a. Ene asanso na otimi dane sebo ana say wansan. Na we ni ma ye hu say aboa ko a wo de ye wo niema no na gina de din na wo bo no. Abusiafo mema obibia akwaba shronko ede eba too much so na sabreya me ne wo ekase ara hosema ababeto ya pono eso enese so for panya woda asafo ani din ede rabbi ano and the church of a year rabbi chese ni din ede Odiifour Kwabena Tawiah abusia wada ni benkum eso wakanchine go abra aduane esiso na ensem we ebebeto edwano Ghana for dodo na akire wo mo adwen ede afon sanse so for ye brebi etwemu wabaji ni din pa my Ghana emu ya afe 2020 ebra ye kwakoto aba ensem bi obekan ye edefa mampanyi eho ne nneoma bi obebiebie eye eso na chese ni nyina emu eno wono mom edikan na chese akwakoye arehosem na ensem no emu edom ma metwa mo ho emrade ka ho no me de aba besom Abusianfo said ensem no etie eno no achese say am no ka say edie the church of rabbi and rabbi one more emsno eguje mo etwa adwo sansa one mo sofo panyin na enedei watoyi na chese akoye arehosem na ensem we enti yatonsa ede afre empress an aye ne no ebedo ensem mo esukosansa Ghana fo binum ebusasem ekwan asofo eho ensem eba abontin no wo mo wuo eba na kame akwakoye se bibi ewo eye emunti mo ma mekwan na chese yemfa eye enkomo no nhihye so empress mo akwaba enua bibi abokode obade na dum bibi aboko yeda Kristo ase na ye papa ni wo a abeto eye abontin sen na wofa no esifa oba hema meda wase na mechia eye too much ahwefo nyina. In fact wona sam na metie na bomi pusa because sometimes no eye na I'm surprised say omo aya omo hu se yeyi nyame fi ho mo no mo ho no se omo nzo mbetimi awu because empen bebre no aya asa asofo mo sa no ema nipa nya nyina so bi a anya na ugidie kra na wonim se Awurade bi wo ho no na wayi afiri ho na afa odu ugidie akwa hye ni mo na afa omo na ba ye se Nyankopon enti no we bit wo se ya dance e ma sore ma ne won a wogi ni di e dododo hu se ono ni nyame no na wo hu se wonye nyame onkura nkwa enti ne dededede kukukuku na wo ye na mmiri bi beba so gba ade ne ka ne ho a na hu se ne wo ye ni nyina na sa fragadam Ghana for dodo na eka wo mo ekasa because ene ubehu sofo we wodaka mu wo yese ubehu se ne ho asema amma se wone ne yonko sofo wo mo etwe a ubehu na chese eye wo na ababa befa eye wo ye hunu eye ebi ye apreku my daughter said de nneoma esi ekoye could it be say asofo eno eni kwanse wo mo ewu ana na se wo mo wo ne eba sa na puti eye signal be on board ana Bible no ma yeti ase se onipa ayewo no eye dan a wo bewu etwa se nipa wu na nipa wu nso a wo achi na temu ewo ho enti bia ya wa mate se ne ho kronkron no be hye Mary mama na nyem ye na nipa na echi aye a wo firi mu ba wo bewu sa enti abra ya wo to ho nge no no ahu se ona ne so tia na eti enti onna no wo wie a ebedu ti se na referee edi match se odididi na 90 minutes ne so abonsa no abona ben pen ne di game na si sanso na brabo na tie osofo owu obi a wonye sofo owu okonfo owu obi odi moti aye adwuma wu onipa bi a watsase so awudi nchin di makowu but ade ba ko eya na eye ne se the way a omusifa penti omohofa enuti no so wo ni Kwaba na aye ade nwanwa ade amanipa no bi say nipa so masi no wewi so no so otimi wu esan say wasam a wo kan ye ne mobi hu say no wo ye different say no obi timi ka so no no ye bofo a wotimi tu
ekwa Awurade Nyankopɔn nkyɛn offense no otimi pie nkrɔfo da yem otimi dane owo kɔdan ye obi kane ade ma no sɛ wo ye nipa na sɛ wo sɔfo otimi dane owo de a ɛne asanso na otimi dane sebo ana sɛ nwansan na wani ma yehu sɛ aboa ko a wo de ye wo niema no na gina de din na wo bɔ no what you say but say if you don't have the knowledge you na unso nyo bi atro kronkron no wo kan no wate ase a they will mislead you wani baba ho so no na afi wapem na wo niema sɛe abusua po enamfofo apo na afi waba ba ya nkonam eno na ma bebre na at the end of the 8 or no bon say no wa commit suicide but I was say wo ma sorry ma no te ase hu sɛ ne atro no kan ye no Yesu Kristo kra oba ye befa akwate bia to ne ho so ebedi ye boni nyina so aye no oma ye hu sɛ process wa brabom a enipa wo fam edu ba bi a ho kyereba edu ba bi a okom eba enti oni asuafo ne nam na otete omu ni nyina no omom hu sa abrabo so emfaso ni nyina mo famu omokom de wom omom hu hiahia won ba bi edu ba bi nso omom fa neema easy what you say o hwe epo na onam so ne asuafo ne kono na wada but na wonaye na ohwese ne nipa reaction ebesi fire den akọ afa abraso chine bona kodo ne yese emuni na afi ehu abọ won na wode konya ne no se ye man of little faith enti muni didie kra what you say osori okase poni ntedin yetedin ade asofo bi mu lake no se won manyame nyanyame no oma won so nya nipa but wo ye wo hu se won ni nyame no enu nti na se ni wo koba na afi aye obi a surprise wonso obetimi ewu ana na yenhwe ye papa Odiifour Tawiah ye kana asemi oye obi a ye 2020 no mu no obehye nkom bi eka ensem bi ede to abonten e ma chese Ghana for amfa ni easy crampo na chese dodo na e ma wo ma no tia no se utimi ba abonten bebe kasa se ye mampanya wote adwa eso enya de se chese obetimi atena asase su crampo ehunu enioma eda nanim anase obehunu ye nkanko ne de keka wona chese akonya no entimi nsa nko emfa ma ne biem nya de se obe ye to aba ne ma no crampo na obetimi aba betena akonya no so edi ema na yeye obi a wahye ne hu kom say na wutimi sign hu wu a na no den na o ma ye hu no amaga na fododo na dwen se ye ensem a wo kan ye no enam se emfiri nyame ne enu nti na abu ede abon akua me papa sem bia ye ada bia wotai kan se eye Nyankopon ombo asona abusua okay osese Nyankopon bo asona abusua ko hu nipa mobo ai sene ode ne hu nti no oye ne niam wo nipem onipa mfo so no nya bibi untimi nditeti ma Nyankopon se nyame sei na mepe enu nti na so Kristo ni mapa ede ne mpa ye ne na bisade kwa Awurade mu a ohwehwem no ehu ne ebeboa nipa no de amanipa enya ne wo expect na wo se Nyankopon ye ma ohwe ne ebeboa at a particular point in time enti no se Nyankopon se oyi no kredi ekire no se Kufuado bewu a anka Kufuado obewu nyame dani ehinta semadi o kan Bible no a en pembebre so nyame enam nipa so kan krofo ho nsam kire ne ebesi ne akwankyere wo se nipa fa so ye odan na Odiifour adidi kire sanso ena Bible mu na ohin bi ba bewu a Nyankopon emma ne Odiifour ko ne nkyɛn ko ka kire no owie ye ose Nyankopon paye ma nyame to ne nkwan nanum what you say enti ano kire se ediye no ewo ho but se ediye no emfiri nyame na edu election na se won so ya politics talk e de ape usikaje expect se na ado beba wona so aba be ma kwanse didi a ene na kire se eye nimguase totally we ma ye hu se you see se prophecy no emfiri nyame a obehu se wa na ede nimguase na abrew hwe asofo a wo hyehye nkom wo eye Ghana ha se ne nkom hye no amemua wa how does it go hwe sofo beduko bi ebe hye nkom fa Ghana Black Star ho ankoyi ekose no wa fere ayesa abofra keto akora no kasa wanim esanse nipa afu yentimi nkyrekom na yentimi nyadwuma ntwen Nyankopon se obefri nimpemu emre ne so a ne nna ne so a ode amaye ndi aboa yen ye pentem na yankasa ya boye brent ni kwati kwan bi aso a na ye fa so edu elections asofo bebre na hye nkom eye owusu bempa obeka ne de na idugezi beka ne de beduko bi beka ne de computer beka ne de asofo we mu nyina obi abeka ne de so ask yourself say die benti na wo yesa ayese
edwadie unse yawo time thank you ai akuya se wo free wo office ha na se okotena dwamu a market no wo de kwa gbugloshi market se okotena ho a season no na be kire wade aton ye bedi Christmas a uhu niam ma ne ton ye bedi Thursday uhu niam ma ton so what asanso na festivals ba so uhu niam ma ton ebro ba we tun ebro brode ba na we de ne hu agim brode ba ne oton to so akofa brode because onim say sa season no brode na ye to enti no na me ton sa na sofo bi mu so ebo tatis no o ma ye ne business wo di dwa enti say do election time dia obi ebie na so party members MPP NDC obi apese ye hye ni nkran say ne party ba be wini no wanya ho jimi anyansa anim wanya ho dinsamfo wanya ho akọ aye MPs ni ade ho akọ jiska satan no de se ne ye release sika ne ya ho kyene yen o de me aka se na ye kwa election wo be hu sika e be bo man num ye be hwia chama mamu wa mode jimi ntokwa fono na wo di won so wo de regers no wo de regers enti enu so no be gina no so de aye den ka nasem because when who say sa point no ade a wo hia tie no no but nyame approve ni say enyo no hyehyɛ nyame adwuma ma no what you say empress ye bre no ya aye bre a enesa nanso so yenhwɛ asofo ana Odiifour wo mu bewu a nyame ntimi nda na di mfa nkyerɛ wo mu ana na say wo mu no de ye eba no wo mu no personal issue na no de wo mu ni ehutumi akuya say o ya spiritual person sometimes no ofum nyame a otwenwaso. Okay. Yes. So you're a spiritual person, I say you communicate well to God. Ofum nyame a nyame twonwaso ema wan hu se nyame na twonwaso. Nyame timi no kasa dayem. Nyame timi no kasa bra wan kasa wa bompa ye wie na niam ekoso na wonti ase. Obeda ni hu adi akira mo hu se ade a wo ye ti onu nyame. Enu nti na eye den eba ne sam. Yanhwe Bible mu osofo ana ne mma ebo modin ana asori dem mu sika na wodi nyame fie nu wo ye ho basa mene so ye no nyame de so aso twen baaye what you say enti ano kyase fum nyame a oteam se nyame bekum na se eye nyame no na otwe aso ahu se baabi adu ne de mitsumafo e wo se meyi ne firi ho obem wahu untimi nya ho hwe yes age se nyame no na wo be bompa no be di atum no so okay based on eniema bi nti no de mame ma 5 years never bo ayi wa friend saying football for back and says extra time mame ma never bo extra time and nyame communicated to obia oben no na oti nyame na se no ye nie nyame no epe enti bibi ni a oyi kirew owu okura timi si wo fie nyame ka kirew se nipa so mesi owo fie ha obewu ni flat but untimi nya ho hwe nyame no na aka what you say enti no se sofu wu a enye news odi so obewu ena sofu bi won so no anso na so twe ena owu ena sa wofum nyame nso a oma wu anim guase wu wofum nyame a oma wu anim guase wu ena empress yedi ensem na ese no owo eye nkranhyesem bi de ma ye papa na busua ene ebiom so asofo no wo kokobo bi na wo de atudwane mfa empanimfo wasem bi a waka ne se wo prayer a wota okay wo prayer wota enti no Ghana for mesramo yanya yate ye ho agu eye asofo dodo na eso na yedi gidie akwakoshe o manuonyam a wase yedi manyankopon no yedi ama asofo ye hu se nyankopon no use wom ese wontete yen kwan bi so na mo nso amofa eye enipa advantage mo fa nipa ho kyere nipa mobro hu so na mo take advantage na mo buo mo bukata mo kansemfo ensem enim na mo de nyame ni din yanya hwe yokan ye emre na aduro na emom no asotwe e wo honom e de ma na nka ne behia ne se o Kristo ni okọ haw mu a fa o Bible na kan na bompaye na odi agya mu mawurade na hwese onyi eniya bia dia na se on dane ahintasem adi emfa nkyerɛ a na wo sofo nso a wodi nyame edin edi agro no hwe asotwe a eba wo so no ne eba Sodom and Gomorrah no eno kra de esha Abusian for Empress Edin nsem dodo na atu edwa megidi ye se wafamu aba ye di esie no na ye bema abusian for an ansore emma ene ebiemu nsoso no wo mo a ne de ade ato wo mani no ye bema mo yakọ na ya mo eye hyeden abusian na aha ene de nsem no esie se de enhyehyeye no ebekọ na wotweda eyiyo ne de keka ho enyina ne ne di nsem no achi ne nyina eba too much emfa enkam ye de beba aba besom na wo nsoso wani
etimi e de echi na wa hye e de ama afoforo na wo so emwa bia wo matimi aye e de aboa na abusua medin a ene Akua Sikapa makramo